said your mobile so no momo mebu se ne se onime da minim da minhia no krada ena se bia asem so sisei no mesan wuti a na yese wudin se because me hu so mu de obi picture kra tag sa case we da me nko me picture no mu de tag atefo na hwefo me mo bibia ha edeba nyansapo TV so samre moa mosomfo mo ade nyina ko na aduan na moja dodo biribi kofiredu nyama de hyekonkron na motemene awie meni menua pani ade nyina captain na yehia mehia kotokofiem ye ba mehia kotokofiem dia na captain woni nuanom wo de nsio yo de nsia kantam se sebi omo ntena se ye de sompa ne anidie na besom sikaja captain na memo ha yaja na ho te sei na miado ne mo mpaibo Captain nansan yetete sensem bi se ensem bi ekoso na anu ye woda etwam ede ban ana ekoso odaroma medika tumi chacha me wura asante ne onya nkwada ne nkabomu a o ka Ghana abom ame ye nyina ye ba ko ye chia no yesre nkwa tintin na ma no so mfambu na asante man ene Ghana man ye chia no ensem de sane ate no na de tie ne se entete a ye de atete ya hemfo ya brempon ye man hene ne ya dukrofo ene ya dehye enkanka ne ya ankasa ahenkwa fo aye wa ha ne ye security ye wa ha no afutu omotue no enya afutu ketwa ye ntimi nyina mekontokwa ye wa ha ye siesie aye se police fo ya se soldier fo no ye siesie ma asumdue ba saa na yempanyimfo ye de atete enti de wote no unyanka hwe ansanti kasa na mintie de na wote yo captain medo asi bebre se de mete ye no de na mete ye de din ka kire wo kire kwan dada captain obia nim se Ghana de ye kase National House of Chiefs baby a omaso ya na omatena ye wode a na eno ani se bi yewura na setu na boboa no na eti enya sanity pepepe na minyanentie se ana nyansapo TV enyanentie se ye wade etwam no se bia braw na nananom amanhene wo Ghana ene asantema mu nyina eba setena na mabadwendwene aboa sede won man wakuro ne Ghana nyina empuntu ebekoso na sane yetete yese ebra suma manhene esi National House of Chief enimu wa pepepe ana sebi abraw captain unu nuanum bi moye moadwen se sebi mode monsa ebeka no ananse mobaye sebi abraw eniamon ho ananse ade bi a ensem fata se yedidi wo hene ti yeti ya na se da bi sebi empanise upa ubehunu na wo se ye ba wo na so ne bebusa so eya no kure se ya tete ne mframa se bra na no na no be hia National House of Chiefs no asuma man hin pie no san tete na tete ye no ekozo sa nete sa yedika che motiefo ene Ghana man nyina de tie ne se kuruma ye hyemrase na se sebi suma hin emre bi kro no atena platform so ka se ono obakuma se bedini omo hye ase toto omo ayampia no ono atena platform so ka se de bia ono obamanhia obia nso ntimi mfa ne sanka no na ese eyetrimopo bi no odi ka abodada na se oba ha no oni ni wura domahene omo ba ha de bia yehu omo ba nye ho ne yehwe sum santene national okra mememba ho medwumadie bia nda ho ameba ho omo nka asem o national okra mememba ho da enti ni trimopo ene o maganda bi no ma plane dada na eno nso enya adwuma me madwen de me hunu se national no no mo pese o mo ye accountability bi ne ye kasa mfiri ha but on de se bi ye wura na be kasa nye ne ye be kasa de o ka no se me ye kwabere ni memeji minsuo antoadi enti se ono na kasa ma hu so nkofo bredi ma tag asema esiye so ono kasa de a ene me antoane kama asema me omudi ma tag no eye se papa no gina ho a nanim ni
se be busa so onim ya me kura me nim ne da me nhia no mpoda me nhia no mpoda mate na say captain woma Ghana ewiase ni asantema nyina te se de ne nam framamuo se na suma ma hene ba ha se no na se bia brao yewra kotokofene na henkwafo bi ni mrantie bi tete samo a mo som manhia no maye niamo ho sem bia na motietia se bi suma hene nim no enti sa ba bia na yentwanto so papa no hene no ogina ha metu me chene mabusa ne se wonime se de omo ba no so no nim omo mebusa ne se wonime onime da minim ne da minhia no kra da na ede na mekoye sa ana na captain de wo kan eya mama ti bibia se esi mom na nya wo captain ene onkrofo ene kodi se adwuma no ana tie ne se asante wodom asante ye oman se biya ye enimu a ye no mu eye wantwantwu no ye mpanyifo bi kura tuefo se eye ahensem ye ka bi enye ye enti obia ne obetima hye obi kutu pase nipa sumasi ba ye ne bone na wo ye ne bone ye hyemrase ende kamra twa ye hu ahia enti wo koye ne bone se de no wayo me fa ne se me wofa me fa ne se me papa na de na wo meni ntem na makohia no ene na ye anobaba ye mentimi nya sa eye omo amutiri po no omo allegation bi a omo susu se omo pesa omo de agency asante ene na amana ba ne sa na me se me gina wo se me mada ofie na se obi aba ha obi ahie obi ni na ya kasakasa ni edi midin bam na se me na masda asole na maba na asesen enti sa ni nyina ye ntro entwato so atiefo madaro mane ahwefo yenu ya captain wosom o manhia kotokofie mu na sam no kirekire mu se na no de enkrofo bi kika wo social media so ne ade no se bia bra no kwasem ofri kotokofie mu na wosom kotokofie mu woda kotokohene nenti kotokohene so se bia bra won kire akwada bonensa onkonkoye da bi da nti wo mani panyina ati asese se bi na asoma hene won timi mpo enyina na nimu se na sem na nkampo se wo tene nsa e wono so captain edie pa na moye enipa eni samko no esa aden de tiere se interview nipa bebre na aba me ncha ma nkasa me mpanyimfo amma nkasa avo samfo mpanyimfo ma nkasa because me na me yo mu panyina me do ma no ewo krom ha ye wo mpanyimfo tayechi but me na me ye panyina o ma yimi a me do ku na no ha enti o ma ye ma se ma me nkasa nanso se sia na wo ye se wo frame me no wo ye me interview no mama wo no obi edi nkomo ene o ma kwan se eye mu nyansapode a me ne mu nkasa ene se bi asem so sisei no mesan wuti a na ye se wudin se because me hu so mu de obi picture kra tag sa case we da me nko me picture no mu de tag na me se bi suma hene oye me wofa oye ma de nyina te se de me suma hen fofo yi wa na me den na makohia no ene na ya no baba ye ablan so minim se dwumadie na odi no enye ono no pe na odi maga na nti no ba ene yi na mana ba enti na se ohene bi obaba ha bi amekokota kena na ana ohene bi firi bunu no oba ha na makota kena na minisa tumi no ene nti na me so manya gidie se ewose me kasa na me san miti enti asa allegation na omoye no na ndekuro a sebi asikafo ekura itimi di allegation to omo so emo kura be yi omu ebe yi oma no na se me ahenkwa ye de asem bi to me so na ma me yi ma no a na se asem no me gitu me se maye enti me de me free kwabere me antoa na me som enti se bia bibi nso kire na adwen a ene ye betima di nsene ya obi ehu bebi obi gina enti nya se bia mintimi nya sa ya teteme pa me bunise nye omakasa kasa me bunise oyo hene ti se de mahemfo na omo ha na me somo mo no sa ni die na bi na me de ma no na enu aya hensem enye me masem enti me ka bi enye ye abakosem ne da ho da but me ka bi enye ye me de me sum me wura asoma na hemfofo nyina enti sa na sebi me hia no bebi kura no so ochia me ana me hia no ochia me ana me hia no na me chia no na oje so aye ba ko nyina ga na fo na matwam kom baby mentimi mfatu mi nhye mi nsam enye de mfata because yetete me yo nyansapo ahwefo nyina yenu ya captain ene ene na twetwe nkomo ensa na no ya wada national subsidies eba asetena de koso no ena ye beji ho ntia yeti ye no ye beji ho kiremu free yenu ya captain wo se wo so gadwa sabia bra yewura wo tete wo mo wo kire mo amane wo kire mo de wo monye ndi na suma hene wada meburu wa wonana wade nyina captain wo se
wontimi nyina wonim na wonye enemo ho ti captain odaroma ye be dawasi sɛ yenso ye frɛ wo na nya abre ene ye twetwe nkomo ye da se ba na me inshira ibishia
adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔresra tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sɛn ni din de Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam fɛfɛm ne honhon hia na America sa sɛbe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ne mu twɛ nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na sɛ kofi ndro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya